Adofo yamamu nyina akwa basonko de ba eye Emfa wani Nto Nipa so no nipa bedi uhyiammo nipa nye ane ene so otwedi ampo Nyankopon wahunu ye mobo ode ene da kyeyen ya sensi nkunya ye ne adofo ebeka bomu na ya pensem ensem ebimu na ne nyina beka fu ade a na se de Onyankopon ase da piesie ye de mano esan se na dom na hu mobro ne hwe so pa ana ma me no mienu ba bia won ba bia meti yehu ne yetimi edi nkomo senye na dom a anka me no ye ni ba bia ye wo enti Awurade eda wase for your kindness, for your mercies, for your faithfulness, for your goodness, for your fatherly umi so I had it we see the there Awurade say na anope awiamu ni ncha me brofo abasa brofo hema na nka san wo fia Sarah oparikunku Sarah doji misa akoye enwuma foforo do pram ne ejo news no mo ne ehie yesi baby afiri na hwa na afiri okoya akwasamba Sarah baby awo bia me ma emo ene yo that say for taking care of me this afternoon and Priscilla na manso ebo machi dom ono so control mo nyina ehwe se ohinta dua chire no so ne say Emfa Nto Nipa so chat no ebetime awie paye ane eni tie wie ya tena se anyunyam kwanje de mewrade na Emfa wani Nto Nipa so yi ye sha se enche yo belly a man tani but enioma na eyi pie free mu no ama hu se onipa hu ye onipa hu ye hu hwe efo ya de ne koka eye obrempon o se frɛ ne sen hu efo wonse na ka chini si oye na adwuma oye adwuma no fine odupon ene won a one won mintanom won afa plana won mu wia ono a odupon ne wo fanioma no enti asese no mo ye ayeden akasa ede efo eniwa bi hwe efo asa mo tan no asa mo nyaye kranke yi nadi na mibisa se wo adwuma bi mu na wo ye wadwuma se ne ese na won a won hyeda nya adwuma anioma bone na wo ye no wotum ani si wo ho a ede ne sese wo ye eno eye baako ena baako eka ho so ye sebe wo ba wadefo a awo mam emma no te se eye ejapon eyiri oskani ne yire no won se omonwe mama idi areho woni mo ba bi otesa ede anioma na wo obeka kire ne dia hye ne nkura ne ama onu bad mama no akasa de wa hye ne nkura ne but anyo obia na wo sa tumi na eye mama ne wo no enu ntia wie bedidi hu nkomo na ya hwe sa anioma se o suso betimi aboa wo na wabrabo we amekan ye me ya wa abrochire me social media family ya mekan dwuma mu nsam yo mu ni bebre ganafo wo mo pesa yankasa ono aba abrochire kura na wo a wote wadada na kwa wura dwuma mu no na ono na wo de ne call ye no o ye you hotna ono kwo sewo wa wo de ne kwa dwuma no mu no o sewo am ye yiwadi na ono atena ho enti eyade ekoso ba de ehia ne se yenso ebe hu kwan a ye be fa so ne ne saafo na yeden edin kita ho so atiase eno nti no mat ye be ko na yakwa akohwe ye first video but answer na mema mapamfo akwa basronko emfamra dwumadi so na fe me mana mo social media no adwa mo ne wa mo rahina mo lady kuma mo wa broche mo nyina mo mraje abnaje net mo ne ade comfort asi edua no mo nyina mo mra na mo fa mo comment no emra na ya na eno so ebua yen pa dike ma dike na wo ho teden Ready hu me mobo na so na wo kwai ya na wo ba jo fi ha na me ba wo ho aye fe dodo me da so ba wo kombi na ye very simple and nice o trouser material dey ya me people hai ba cho ba ti o china won se beka mo akwa abasa ba ya na hu na mo da wase na mi nua bema oye meba esan mi nua bema esan mi wo fase
ana oba woni wo fa ba de woni wo fa wo fa and ya me wo fa no ai doctor ana ne buama ono so batna se doc mo so mu akwa aba ya na ma me na doc ni se ma wakwa brochire na ba ene ye ma na ka se ma akotena horse so Holland Amsterdam pictures no ha o dem ye wi a ne be kire o si horse so white horse ni ye atwi no na dada so enam ne nchen Ese ne mo ko be ese ne mo ko ne ko hede o ese ko ma fabric ko ye be me yakọ ne yakọ trafo nko ne so bi ye be ka no nsam na akiro de yankọhwe video edi kan no ye hwe so wa adwuma mu na bo ho mode na adwuma for start se bo ho pa edi ne sese wo ye ema enkoso ne asomdue ebe adwuma no adofo mo hu de yakọ so kakra yi say efo aba etwintwam wo manam enti no odupon no ebisa eye minta say o ma na dwen enti ade adwen en wo hwehwa de afiri eye amekuya adwenbone ena wo hwehwe kwan ye befa so aye beyi onokwafo na firi adwuma mu na enya kwan abokoro no ewia na adwuma na gu we enti metimi akase abibifo ye fombo ba akopa abrofo ko manim se abibifo no fa kase ba akugina mfoni ye hwe so nipa papa no a obehwe adwuma ni yie bedi adwuma ni mu no krama adwuma na gina adwuma ni ntina adwumafo no nyina mo wo ho adwuma ni ho amu ni ho ena mo bo mo kro no wa wo fa adwuma ena mo bo kro no nti yemfa nipa ne mra no wono de ye gini di se wono de kro no de ompe se nipa no obeye pere ni fefe ama adwuma na koso no ba ya ma wadwene na yemfa nkogi ni mfiri ho anwe ya ye bokro no de ya hye no ya mokro no amfa nhye no de asembeto ne so ya pam no na ye nyakwan aboye kro no aye bo no nti enche adwuma no se papa no adwuma ye ne dia no amfa nani anto fom a adwuma ne begu na mumye no amo bokro no na adwuma efo no amo maka mo bo se mo bokro no na adwuma ne gu amo we fa adwuma ne gu amo we woni bro ni ye adwuma ofa adwuma ne se ne dia nti se wodi bokro no na wo ye biribi pe won twɛn ma adwuma ru anom report ono ankasa be ma police achew bi so onim se adwuma no na odidi ho ɛdeɛ nti ɛna sese no kamia yɛ sɛ yɛn mamu ha no wo adwuma bi mu na te sɛ deɛ odupɔn ɛyɛ bɔne kwan so nanso wo a wobɛhu bɔne kwan so abɛkɔka no womom na bɛyɛ target no ɛdeɛ nti na ɛma ne basa de kema ma ne nyinaa yɛ adwenbɔne senia doctor kan no on say you see what can Bible James 4:17 can say me send dia onim papa a wanye no eye bɔne na ade ba ko ne say nimpa do bɔne chen papa ena nimpa bia adwenbɔne ba ne tirimu no o che obi a wabodam adwenbɔne ba nimpa tirimu a o che obi a wabodam enti won say enka asem wei enka sabe uwe dwumam de bia masa meka ne se wo beka obi ho asem kire me se nimpa wei aye sei maka kire wo se mabisa no nemom se me ko bisa na wo na wo ye me dance ni maka kire wo enti se eye no kure se nimpa ne de o kana ye no kure asem no o de ba yira but se enye no kure afi be hu no kure ye den ewom enti ebra so se wo ye leader anaso opani bi ne wo de adwuma bi ano a na se obi di obi ho asamba tombo ase na hwehwem na nimpa na oye takre wogem no onya papa wa wo se odupon ne wo fai sikani no na ni da ho enti abra ohun se sa nyoma na ekoso no ena no asigina yese da bi onim de ohwehwe enti obema eye efo no ne wo fie na koka so ati ase some dem mo ho da dem se mo bo mo kro no amobo wono de ye fofura waba enti me den be ka ho a ne ye be hwe se kro no e be koso ana enkoso na unim ne mpesa ye hwe ye hwe wo fa ne character wo fa na adwuma ne ye ne dia no ye hwe ne suma wo yiye no ne ye fa toto enne enwuma ahodo a ye wo mu ene mpanimfo bi a wo de da enwuma bia no amekuya se sem se ba e ya mo handle ne sei amekuya ye di fo bebre o mo de da adwuma no obi wo ho a wutimu se sa nipa wei ne pension mra so se se wokọ onko da enema bi a wonya nti papa yi maami e se okọ leave
okwa ne to beda ho nti no o se oyare kura na o de kwa adwuma biribi koso enti mesre o mededa aban adwuma no ohu ade ya papa yi se wakofa obi o chi ne di se o meka ho na ye nhwe se sa abone fo 7 ne bekoso a eti se de ye ka se ye reshafo ye reshafo ma ye de fufuro aba be hye ho no ya hwe ebi na waye no na se wo de obi ni obi wa adwuma na wo transfer no se free ha kwa ha na wo se wonko a na biribi ntia wo se nipa no wonko live so wonko ni adwuma no na odo asene se odo adwuma no se ne nkwa na mo biribi koso enti edu ba bi a yensesa nipa ne kakra camera my ko joy na joy fo ni bi mra ha we nso nkwa ha we nye se kakra se ope wa adwuma nkoso a ebi se wo ye adwuma wura nso no wa ma wani ana ho a na wo ye wadwen se me de manya bie ma adwuma na wi nti na adwuma no be koso a enipa etirimu adwen no unim na nipa papa ho na nipa bone ho ye mehwe adwuma wura no ne bi wo ho a okọ asem ne kire no na wa ma wa third person yes obi wo ho a okodi kokonsa kire na ene obo aba so wa adwuma no so ati ase na sa su no so eya eboa ema adwuma koso ada wo behwe na adwuma esese efo ya ne ho aba asem se efo enyina yi a enkrofo be pass ma to efo so obi betime ku no obi betime ato na duro na so obese no na ode asem beto no so ma na adwuma abo no enso no no ne genuine person a obe ma adwuma na koso ti se ne kwada sene ani empanifo na ye bi ne mu hu omutimi hu genuine people na omni omo ye adwuma no anoma asabi omo di sabe ne nkonkonsa ne kire wo mo no nkwa no mo ye mama ntina dog ka se wo ye adwuma ye ni a e wo se woni da ho wose woni da ho papa adwuma wura no ma nya wa dwe se me na mebie madwuma hwe ebia obi o ma nimpompo wa fa no supervisor na ewudi a odi wo no nanso wo hu asem ba wo se ono oye leader because we bie adwuma na wo de ahye ne nsa ko down na ko hwe de esi wo down omo wase no ekwo na wo ye adwuma wura wo betensem ba wo se nia otu adwuma na no na waji na edi na wudi na esi wona wo so ye good no leader no na de ode ye asefo no mama na eche kuro enti ma edom ne ko nyina no wo mo de amememfe me kai se me kura asori bi me kodu wona me ni sofo ba ko di nkomo na o ka kire me se o si dikin me kasa we no ode me kura office na obeja me kwan no si dikin asori ameni hu na me hu no wa ha na me se sofo aden o se miti hei ma so elders obi mu atena 18 years o wo se me transfer mo kwa another branch me the boss wa wo se wonko me ka wo se wonko me ka na me se so papa and now for retirement na me se papa ene for woni to fom ansa na wo be yi obi ka kire ne se kwa ha no se me nko no na bibi koso a asenya nyina so na me nko no so kire se bia bibi koso bibi na mama sameba nti ewieye no me bie sasam ne kire sofon e na ode na so tufom na ewie ofo no be ka kire ne se bibi koso we dey okoyi mo asori a mo si asori na cement ene mo ni aman sa na otwe mikura na oton bi de maame awrade asori wo bebi asam ne ko fai nti nipa wei waye ne ho se oye han bofo ena ogina mo enti se na do ye kan mama eye hu se wo ye odwuma ye ni a sorry mponi o na fie mo fie o de ye sa sorry mponi na fie ni de ne ye betwa ye ho anya sa ye koso kan asem yi a ye besi wo hanye enti ye twa ho kitwa bi ne yaba ye ba pe ye beto aye nkomo no so ne nyina ya famu adesuade enwuma ye fo mpanifo de enwuma ni bia no a wonu mo gi akonkonsafo na wo enwuma no mu di no mo hwe bibi yie because anya sa mo pa mo hu ni papa no mo pa mo ni papa no akonkonsafo no mo nya adwuma wo because na adwuma so be di konkonsa ne ama ni post eno ana mo de te enwuma bebre mu ya ha de ye nka homotimi de ade ye sa ye ba sisi a Nto Nipa so no ni penya ye Nto Nipa so no ni penya yo Nto Nipa so no ni penya ye Nto Nipa so no ni penya yo adofo ye mamu nyina akwa babio na ye twi ye hu no na ye kan bibi se asorefo mpo na se bi ewia cement ni ade e no kure ehu but enye hu sa because omu ye nipa ena nyamesem no so e say entimi no kan ko kan
ni moja ene ni nompe ye ni pant de ti be mistake but not when na we nim say obi show e de abo ne bra na wo ye adwuma wo baabi na wo di adwuma ne bone na so pese adwuma no so emu na wo bedidi eye no me o eye no me ye mehwe empenfo ma mo akwa ansa na ye beba be hwe me di me dwa sisi ane aba but ne mpese ye ba ye hwe ne se wo ye efu a wo ye efu a anka die na wo be ye na dikin so am ye hu enioma efo situation o wo m sese enioma betimi ato no na adie na obetimi aye de take cover adwuma no na bebo no ho ban ana ese so no afa ne ho adwen ana ne pani bi na bebo ano ana ede na bekoso because enyuma bebre me mu ni pani bebre dodo na e fa sa challenges we say mu enti no mama me fa maboafo krato yi ento dwa na me men so am social media na de mo amakra o the way last week mo ba fine mama ni je ne mo mra adwo ammo de afrefro nuan no mo mra na yentimi nko yanim kakra na be waso kra de me hu bi da e bia yetwam 20 ni ade enti mo mra Agbebe Herbal Center one was Chatroom last stop ya Agbebe Herbal Center ho ukwa esanse ho ye wa ya resafie enti no yade bia da dokru ni padua no odi wura ho nko ade abepie no na saa yade no wagya no ewo Agbebe Herbal Center ho no enti ko ho na won enhwe sawo yade Garnica syrup nso wo de ma ye maame nom ne yenua ma no yenua ma wo bosumi bremu eye wo bu wonsa wo nya ohaw etutu sisi disorders ne ade no ne nyina no nya eye Garnica yi bi na wono no ma ebua wo ne ye maame mo nso e bia wanyini du mpene fie so no na afei menopause ohyew hwirehwire anampo ebufo hwirehwire no ne ade ne na wono ma esiesie wo ema hormonal balance enti ade a opese ubenya saade no ubenum na wo ho atɔ wadu mpene mfie so na wakoma mba ntentam hwirehwire na ehye ne wo hwirehwire ya omodian ne pe eye Garnica syrup ne bi na eno no ye nuamba ne ye maame no ma wadu mpene mfie so sadroi eye ade a eboa pa New East Chinese Hospital so almost so ebo kaye se dompemu yare sade tatahwema won se wachiri bremu tutu kotodwe unanti chese unipadua ne no mpa wo mu yinara baby bia udompe afichire ukọ eye New East Chinese Hospital a won bebo modianda na wasiesie ndompe no empo dompe aye brittle ayetimi bu ntam so no won siesie ema wonu a eboa emahihye dompe no ema no eye den fine enti bo modianda hwehwe New East Chinese Hospital fo so akira kwan bibi biara fa ndompe ho no won behwe na wasawo ehun yare edwuma kue etime chi pa ene de eye emfa ho Nto Nipa so edwuma die ebremana mesbia production na Adom TV si akan ho abom no programs ede be nyina no won esoyen mu ene de bremu na Fasting Cosmetics so owotema o mami nku mame de sra osiesie mi ni padua ne mame chese bibia me de be sra me hu biara manimo me ba bia eye Fasting Cosmetics Mrs. Joyce Akwe or Spinkters Road and our Waterma Community 4 and our San Wesley Gone. So pese unya enku ebesiesi uni padua no afidi wo skin ye eye sansan ne ade afiri wanimu a eye Fasting Cosmetics and skin care won na obetimi aboa wo na ma fabric de osmen kan cha mo sawa ba wo okoya waba ma kotena horse no so Amsterdam aba wo ba yi nyame adom ne ho ye eno nti no nyame ya adom a enche bia mbete ne nka na say fan say lace ya mhihye ba ha ide ono a materials am de bi ekokoye awaresam ne ade ono a eno nti se wo pe eye emema entuma wo de pam won up and down we bi ne ade a wo de ekọ China House wo Rollins Park hono mo a ukọ wa so hwe fabric center obehunu na nkita hu bia on person ni di no watimi eni na di ti achia ma fabric na Mr. Sian ti say Mr. Sian won akọji wani aba ye wo ha ye mehwe se wo ye diki se wo ye efu a na se enkrofo yi ye sa nneoma ya wo hwa efo gina bia na wo ma de nneoma na betimi ato no na eja nso abekire se oye efu anka de obeye ma because wo hwe de ekwa efu
de tibia no wambo ne ho ban a amane ebeto ne se obohu nema miensa aide se yebekunu ana se yede asambeto no so ana so se ono yebedi ni bone a ono abeti woni widiem nti efo de ne gina bi ono eyehu bebi o gina sesi ano eyehu na nka ba ko so betuma aye ne se nka ohun edwuma ni wura na nka bibi hanu a obeka che anase obefire edwuma nim na ode na asam ne gina bi no ne gina bi no na wa kire mu no obetimi awu ye betimi aboro no ye betimi ase na edwuma ye betimi atwa asam kura to no so ama efo exactly nti se wo adwuma mu na se ohun sa nyoma ya e de anamon efo abi o ya no onfa efo mra me sabri no na ebe gina ma adwuma na gina nti ese ono edi kan ansa na wetima yi obi afri nsuo mu no se nsuo fa no na wonim nsuo dware nyankopon wo ho de ommo ne ho ban se obi ntimi ntu na duro obi ntimi fa kwan bi so nkum no na won hwe no ho yi na didie mu ne nom yi na woni no krema adwuma no bibie ne won betimi di aye no se esum wo ho han so wo ho ma me akua da ku nipa bone wo wiase o enti ne nipa papa nso wo ho no se nsuo timi dumu jama me akua emframa nso timi wi nsuo enti obebo ne ho ban na se wo ye wadwene se wo be ye bibie tia na obo ne ho ban ne se oba me ya ma no anya odi nyankopon na ebo nyankopon na ebo ban na ye ya na ye kase nyankopon anye se wakogina ho se wo bo mpa ye nko a na je se wabo ho ban ana wabo mpa ye won haban bi wo ho nyame de amayen a wotimi de bi adware wo di dware ya so obi to adura ebeda obi to adura ma me akwa ye haban ya so na ode ye o abodie ya ye hu ye de ya de papa no na binim dan de ye bone no enti se wotena se mo obeto adura kumu a waku kwa wo branka so betimi de sa haban na ye papa bo wo betimi de ye papa enti de di kan se so obo ne ho ban se obi ntimi nse no adwuma ya ye wo mu se wotena se ya se nyame be obi betimi akun kwa nipa hunu bi ya betimi akun ato atwene kwa enti na nyankopon ka tro ambo ho ban wa mo ho ban enti na nyankopon se mumma mo ani ntete se wo ma me akua nyame na ka kire yen se yesi dan a yemfa nade hihye mu akromfo nti o nyankopon a wono nyansa na ode ma ye na e kire yen se yemfa nade hihye ye dan no mu na da edan mpo me de nade hihye mu na me nipadua ma me akua aya asam sebe o aya asam sebe ba ko so nka medical doc de no ho so se eni da ho ba ko so spiritual asam na doc doctor de aben in terms of physical no on say a bit to nabot on say nabot de no ono wo mo e plan na wie no e ba physical e ma ye kunu enti say na doc ka no spiritual ne de wo ye wie ahweyie e ye number 1 e wo say sam crofo no wo hu say no limita wo no media agrekogu wadi die mu ba ma ye wa so ma bo me wo ban me wo bi ota mechi echi ne de nyame wo ho say na doc kan ahaban ono na yedane ne de ye bone ahaban kuria na yedane ne de ye inchi papa enti se wan hwe yie na physical ne de wa ma wani anda ho a ane de wan hwe ne ye ohun ne yie but ne ni da ho na spiritual no so dia on de wode kosunsumu a ogina ho wode ba physical ono so mame fa ya dofo a won aba social media no so nkrato ne bi entudwa ya mame Juliana Odro apostle papa apostle Juliana Odro oso oni asori manyina wonu mo hwe efu wani Nto Nipa so last week ene na ye di dwuman na ohwe yen wie nti mama ye nyina kan bom ma aha ewie ebisa se humpo etisen ye chi asori manyina ene dada Odro nyame ohira mo Precious sorry o say dikima o combination dey fine pa na o se bi sa say o de o mirror shoe ni ba ya na anene dey wa fa Matias ye George Nyameche o se o mayen aha awie o se ehun ayefe papa na one ne grandfather na wono mo ehwe yen fi border city e wo Sampa and Jama North or say Odupon is very dangerous. Therefore, Efo must be very careful, otherwise something bad can happen to him. Or also need your debo so chia especially Nana and Love Edobia well by force or chia wonomo ewie
and the granddaughter and a Feobia or Yen Dofubia Wachiano. Prissy Asari, or say when you are a business owner, you need to be extra vigilant with your eyes and your ears. Treat everything you hear, treat every hearsay serious. Investigate, act accordingly, and protect the whistleblower where necessary. You be can some no. Edwan penny for ya mo amfo ni nto ram hwehwe nsem no mu. Na mom de be kan so ya mo mo wo ban kakra. Anya sa next time wo hu a wo me ka. Oh, we dey no ye ni program. O ye ni advert. Sa malam fo no. Princess Irene Abuaje. Osmami Akua, I don't get notification to watch some of the programs this week. Greetings to you and your panel. Epacho, yeah, sign of subscribe. Na ubenya notification. Why? Princess. Dog nie in haben nie. Princess sa. Epacho ye twa ho na yaba. Ye twa ho na yaba ye ba pe. Ye ba be bo ne tofa na ya hwe nioma bia. Ebe bua ya ma ye ni atimi ada ho. Ye ba sisi a. Nto Nipa swe no ni penya Nto Nipa swe no ni penya yo Nto Nipa swe no ni penya Nto Nipa swe no ni penya yo adofo Estanyazu osi mami Akua suro nipa o no kure anti Esther me no ya adwen na ajejewe Richmond on also say oh you're very disappointed say enra yenyi Emfa Nto Nipa so yenyi na awia na enwumre ni nyina nti enye repeat ni na yanye awia no say Ministry of Education for be STEM BBB teachings bi ni ade nti no yenyi ni nyina na say asian be die ene ajejewa ya ahwe why enra de okọ Facebook abenya ahwe na YouTube kura abenya ahwe why ye boy asem ni nyina atofa na ya sore so be pese mo de ye afutuo kwan so na mo de ma obi otie wo be kan de otie adwuma mu a o twetwe ni nua nanti na papa nso aka obi a onso adwuma mu a ye de bone sa edi ni se de wabobo bi kakra so na de kakra ka ho enti enko dikin yo ani yanso ye bre no so ye bre enti nka dikin wo wia wa ho o kire de obeka ni nyina wia na o de number na tu akire na chese Pedro bi dia se twitwa ye ho asa ye ho ya dia ba e won de fine pa de ma me akoyi yo kakra ye bakan de bri biara akwanja baba ye behwe sene no ma ye mfa ne se sene eye nimpa brabo na ye besire nimpa de sene biara se hwewa kwan yi na se woni obi na ma entwitwe ne nenti de bia sama kwa mekane se wo pe obi nkoso a ana se wo pe promotion ana se wo pe se wo kotire obi akonwa so abompa ye na wunua ne ye promote no ba ono kwa ye de wo be kwa akohye ho ye nanti sisi onua do ekoro ye akomapa se obi benwa fa ne se wunua na meka kire obi se ye ya asehwe nyina afiri nimpa ye gi ne di ye nanso ende onyame ahye ye nuonyam enti ye hwe ye ho yie ye ntutu ye na mo na mamfa wo hu Nto Nipa so na fa wankasa wo hyebre ekita wonsem ono na bosha nyame de hye wate asefo asase so ubetumi edu bosha ho dikinyima yare biara etete won me wakasewa wo ba ye bedi nkomo wo pe wo papa techirama sedro say diabetes say cancer say ulcer problem be we going through pachobra me number wo di benyame ne ye di nkomo 0246 027066 0246 027066 Erade Nshira eye dikin manso ene rahina ne adwa moni wa mo amba mpamcho next week mo mbra se mo amba sa pe meyi mo adi afie busua no mu doc kakra ma me mekane se efo ma omre wo papa ye hu se de twero sem de kan se nka papa ye no enye den a nka won ka se ma ye mre hu e din yi enti ye se won so wo ye den na won so wutimi hwe adwuma ni ye ma won suro se won betimi ekun no ne mo onya no ho so mo obi nkum no
Say, oh man, harm no man, let no man harm you. Say, unku obi ame mo obi nku. Ti bo ho ban na mo wani na ho. I love that one. Na ye adwuma no said ye sefata. Fa no kra ye adwuma na obedi nkunim. Me de say ma was a challenge no a say wo deliver na adwuma wura no ho say wo ye adwuma na nkasa. Na wo ye adwuma pa. Wo ye adwuma pa. Obra pa eja ne wura kwan. Ti mesre say efo. Onyere ne ho na onye adwuma no. Na obetwa abapapa. Bebo ansa na do na man beba. Dem pese me kan say efo no. Ma oma wonu mu enkose na dwen ma papa na wo ye no won nane no ho nkoka wo mo enkoka wo ho eno de anka esa anka mabemu bebu anka yeah na bi no mo ka say if you can beat them join them. That's why I make sure ne say onye den no onye nam no onyina na wogina onsuro wo mo hunahuna ne de ombese wo ye no omokro no no wo bedadi omo ye ose ombe susu bani ama ba so ye ontimi nyina no wehwa no akoka wo akoka wo ho enti onyina ye mo pa se fodi onkoka efo onkoka wo ho obegina na nim say obetwa bapa awieye no na omo e bokro no wa adwuma no nyina omo ho beda ho omo ani magu ase yo Dr. Boa ma menchi ya meni aba Nancy na mi sister Fia Boatima china ye ne kuna yie so me ma ne hyeden soronko me number no ye 0243 510062 0243 510062 Sankofa Heba Research and Spiritual Center yes odi aduane be ye waduro sinse odi aduro be ye waduane mo we di anke sorry so na woni ba ko bi across my mind ampa oskani no na yere no wan so mo enheda enwe ampa ena oskani ni nua ba e friend sempo no simi we afini a chebru ana yeskani ni nua ba na ekwan a ode na kuma no enam so no mepese mo de ye futu so oba bia aware no ne kunu te na se ye fun mama wo mu a wo akuma no opeden wo ho so akuma no opeden wo ho we de mama adeba ko se wo se be ma no onya ne nuoba ne kasa kire na o mani hu se aware ya ware ne ekro na odo ye ware no do ebusua ware eye but eni se okọ level bi na nukotia na yere nti o se o man measures na awo sabi awo ye ntos ma makani ni dini ni yo ma mo awo ye ntos ye ton odwa so nti ye besere se obi biara wo kosa tibie mu chichiri wo wire na fampaibo na bomodin ahabama bei ene doc wa ha ye nyina ye wa ha wo de ba de ti biara se eye sunsun bi na ti ye kira ye behwe eye physical so ye de ahaban baka awo no wo so obewo nti obiara you going through sa situation ye paucho men di ho bone man ye bone a ebeti obi na mum tunkumafo ne sofo ne tunkumafo ne na me fa nti doc ba fa nti yesre men di ho bone pe ye kira kwa nyame nti ubedi watamfo so nkoni amen enkumafo a mu tie mi nyina ene sofo enso no mu enso no bi no amode mo hwene ne manu ko ade no wani ambre sa mani ambre papa me experience abofra ware enti obi a waso aware no wanyini nti no waware obi a wonyini onye matured no onware enti say wo de hye bi oba bi eware a ja no no ne kunu ware twon frifie ho wa oni ukunu enwa entra mu fi wo se oba beja ne na ne naja na ode ne ho akofam na yire no ma ye ho namba ako nti ye ekunu ne yire asem enye abusua tententen asem wo se efura abusua mu de nti munya wo mu na menim se nyankopon so ne maba eba no ye nton ne dwom no akotobi nti onya wo mu na nyankopon be bie ekwan ammo no manya bi mo ha de di besi o mo ha bo a lovely weekend ene eye obati na ebeboa yen kwami adofo enso so ewo ha Sarah Opare kunkumbrofo hima oni eye Priscilla Anaman ena Becky wo ha me personal assistant wo ha ena Pasolo wo ha ena Nina wo ha obia wo ha ya pon bye bye Found to Nipa swe no ni penya ye found to Nipa swe no ni penya yo found to Nipa swe no ni penya ye found to Nipa swe no ni penya